Yɛfiri Tanoboase kɔ Tan ɛɛ Bonoman nso a, amanfoɔ na ebe ɛ nante betumi yɛbɛtumi anante akɔ sɛ nyɛ kaa yɛ yɛtena mu a. Oh, sɛ yɛkɔ yi wobɛhwɛ distance no. Okay. Nti Okay. Yes. sɛ approximately bɛyɛ 3 kilometers, 3 to 4 kilometers. Kilometers away. Okay. Wow. So, efi hɔ bɛdi efi hɔ bɛdi Nkransafoɔ wei no, wɔn mu Tɛkyimahene ne wɔn mu bae no, ɔne wɔn mɛpere bi mu. Daabi, Tɛkyimahene sogyani no owuiɛ no. Okay. Nana Dɔtɔ Bibi. Ɔno deɛ na ɔne Bonomansofoɔ no relate kama paa. Na nka ɔhwɛ ara sɛ ɔne Nkoransa hene bɛ negotiate sɛ ɔde ne kuro bɛma no a. Na sɛ Bonomanso no yɛ ne ancient capital, kuro no hia no. Nti owuiɛ koraa Bonomansofoɔ participate wɔ ayie no mu paa. Nti ɔno wuiɛ no deɛ wei bɛdi adeɛ deɛ menhu sɛ wɔtu ho anammɔ biara. Mfie ame ɔdɛ fourth bɛdi adeɛ deɛ menhu anammɔntuo biara wɔ ho. Baa ɔsabarima Dɔtɔ Bibi Takyi ame adeɛ na ɔtu ho anammɔ. Na ɔso ɔsan hia ne kuro. Baa ne wu akyi deɛ biribiara te akɔ. Ɔne wata no bɔ ase ba ha nyinaa. Amen. Ei, meka sɛ ɛno ara ne kuro no mfimfini hɔ no ara. Mepa kyɛ daabi. Ɛha nyinaa ta no bɔ ase. Nana no baako no. Arampen ne ne fie na ɛwɔ hɔ. Okay. Ei, tana bɔ ase asase wɔ ha nyinaa. Meka sɛ no ara ne kuro no ɛwɔ mfimfini no kakra ne yɛhwɛ. Abusuafoɔ yɛwɔ tana bɔ ase. Yɛfiri tana bɔ ase a yɛtwam akɔ Bonoman so. Mene ɔhene ba Twumasi Amisari na ɛte ne kaa mu. Yɛsi yɛ a yɛdi nkɔmmɔ yɛdi nkɔmmɔ fa yɛkɔta Bonoman abɛma yɛn yɛduru hɔ nom a mɛbusabusa ne sɛ hɔ nom a yɛbɛhu ɔbɛma yɛn the real history behind sɛ maka akyerɛ mo sɛ bi atena nyinaa Wɔn nko ara ne nnipa a, anaa wɔn nko ara kuro a berɛ bi ntɔkwa bi esiiɛ no, wɔn wɔn anko bi. Ɛno nti, wɔkyerɛɛ Santehene kwan maa no faa so dii nkunim nti Santehene ne wɔn bɛyɛɛ fine. Yɛkɔ Broma nso, yɛkɔhwɛ hɔ na yɛdu hɔ nom a nneɛma ɛwɔ hɔ nkakra nkakra no ara yɛne mu adi ho nkɔmmɔ, Kingdom of Asante, tete obi kyerɛ, yɛbɛsua adeɛ na yɛahwɛ biribi a yɛde bɛba no yɛde di kofie kakra no ne ɔhene ba na ɛkɔ no wodi hɔ nom a yɛbɛhwɛ nneɛma bi a ɛbɛyɛ so ma me monhwɛ kwan no monhwɛ kwan no mu na yɛhwɛ kwan no mu ɛfiri Tanobo ase ɛkɔ Bonoma nso yɛ sabatere ha nyinaa yɛ Tanobo ase asase. Ei, cash wo ne nyinaa yɛ mo dea. Yɛ boundary ne nsuo yɛ dan firi ha yi. Nsuo bɛya. Asuo subi. Deɛ wokuma ase no. Ah, nsu bi no no. Nti sɛ ɛha yɛ green. Okay. Nti wotra subi a. Nti subi nso no. Afei ɛha ɛkɔ deɛ ɛyɛ Bonomanso. Bonomanso ɛyɛ part of Nkoransa traditional area. Nti yɛsɛ woduru ha deɛ a na waduru Nana Nkoransa hene ne deɛ mu. Okay. Bonomanso yɛ under Nkoransa, Nkoransa traditional area. Ɔhene ba ɔse kane na asase no yɛ. Na yɛ ahena mmeɔ a nnɛ wɔdi Techiman hene na ha nyinaa yɛ ne dea. Nti after Bono Asante war ɛna ne nyinaa bɛdi Santehene nsam a ɔde maa ne ba Bafo Pim Nkoransa man hene a ɔredi so hene. Nti ɛsi a deɛ Bono man nso ɛnyɛ hena me ɔdea biem. Ɛyɛ Nkoransa hene dea a ɔno ɔde som sikadwa. Eti olden day Bono man nso no sisi adeɛ nyɛ ɛnyɛ hena me ɔdeɛ biem daabi. Ɔka ɔka hena me a no ɔka Techiman hene. Ghana deɛ ɔka hena me a ɔhena me ɔyɛ baako pɛ. Ɔno ara ne Techiman hene ame ɔfoforɔ biara esua firi ne hɔ. Oh, okay.